Aha. Ah, na David say skabay. E na no me ne wo kasa wo antwa mfa so. Menya ska no menya. O say krom ni na ye dey. Say ya na moteto na ye ni ofiro say krom, ye na ofiro say krom. Aha. Fa boa. Wo de be video. Wo what? Na wo video wo betimi akope video no. Wo nim kwan fa so kope video. Hwe. Adana wo betimi, adana ba ye. Nene. Ne. Hello? Wait. Wo kope na tambe no kope video no. Ko ni fie wo sesi ya. Na ono wotimi. Nene. Minia. Mama eti say. Minia. Huh? Nene. Why dey? What 12 year what to da bay nene rasta man na what try it no. What to da bay? We are sure. What? Who sa case wa watching near ma. Makuma. Nesen kam nya botre. Yes. To a tree. Say cry. When cry. Almost cry wa my father. Me kase me ko password won so nsen ka password bebo me. Se bia se on ko ne nam. Ne bia me busa me. No one way smarter. Hey. Katano. Ana kwa water kemiana. Ebetimi kura yesi sika na wo nsan kan ye no ena bia wo hyehye adwuma bi kuma se for de nso ma dwene so bi nso na ya mpa obi am ye konfo de ntine hu bo me de ntine hu bo me so mu aka me konya wo fa so twi video no free boy ne ho no na bo me but esa me ye fem esa me gada fem Oboa. Eba sesi a me metimi kura tole mum. Se me nyahwe. O timi nyahwe. Scanner apuna me kura we nyina na ma me bo me ho po che. Wa. Am fa fo kura nche mo du ko pebam ko. Nya pasta mi yesa asemi oba ba chimi sisi nya pasta. Password. Nana. Pai pensei kurasi. Nana. Ohoye. Nana nyankwanda. Enso me nan. Wushia me na me ka se wo ne me betoto. Nana adai. Se me no ni asem, kuro me no ni asem. Wonim se wo ne me ni asem. Nana me no ni asem. Ena de me nyankwanda. Nyankwanda nana. Na chese wiase se otimi fo timi wa na owura ka wafo abeti enti afa wugitum se bibi o wiase enne de me nyankwada o na nyankwada wa wo pri wo mame wo pra nim guase wo pri ntokwa akese mame no enne de me nyankwada na me nyankwa wo pe se mi ni ase sa na wiase tie ko mo mpanyimfo wa ha wo ka ho wonim sa me ye mpanyimfo me ye panyina me ka kuro yi ho wo ka kuro ni ti no
media me twam na me hu se wogina pipe ya no na emom no me mo aso ate se kurai emra e wo kuro nim amamra ne amane nso e wo kuro yim ema wura mfi se sabia buru sabia nyaado pinti asase ana petem asase na hokwa kurai mu mra eni mo amamra kire se ye nwura ye ho emfa ye busu sei enante kuro nim so nim sa and dabi quantum tacho oh nana quantum tacho enti wodi me kwa mfie ana de woman say me mo ate ase say ya wo wura wo ho ede wo bo anante kuro mu no ama enkola maako 5 esoro aka wo mo sisia na wo hu ana se wo wura wo be ye be hia nkokom yensa nana wo de wo pa akasa wo mfi asama me ne wo ka no eyetiawa kosi se wiase ye ka ne yiribi no wanya ya ye be ka wo yiraba na patapa pieto hoy ye de mra ene wuro hey go back waram fune hwan wo classmate ne me wonim ne kwa akom school me graduate wa akom na wai me de podio be jam woni so am ho nana mo akoma mna fo ma de nana waram fune me madam fo no na me si ehia nkokom yensa enye saa obi nkase pudo nche na sasia wo be kwa kate farms wo kwa kubusa me so benya kokɔ na free na me dia me akɔ de me nya bi free be mate wo bet sa wo se wo na dia me sro de fa cheme me fa nkyɛw emra me ho ba asɛm emra me ne wonya ye wo de kyɛ me nana wo de kyɛ me nana wonim se asɛm ti nana ti krache asɛm ba anu ya na de kan wonim sa anu ya na de etu wonim sa asɛm ba ye de ano na ɛka on wiase on sese wonua on enipa ba wiase sese no se ne nua ho kyere na ekon be fa so ase kyere na no ase kyere ne nsa aka no ase ne ho ma asem da nana ne se wasem magemu nana wagemu magemu ade de ma ne gemu ne gemu enya wo na gemu dadaada bibi na koka papa na papa gye yire de na me kyerɛw se me ne the digital konfo na me sa import to the gogo mine and a bad town nim na beteme nka nana ya bo ho safo hene na ati ya bo kan so de pass we ntimi anka wase nana insisi de mawu sa gangster wa mafia me pa mama says form gidi sisi obi obeba kuruma bia kro ekuma si ni bia allegation gidi because men twen o ma hey men kasa